ɛyɛ n'afɔ amansa na na wusu sɛkyerɛ ɛbusani nyaa mesɛ mo ni deɛ kasa kakra bigyina na gyina mama mpɔ MTN ɛyɛ manager saa bere ne yɛnkɔ blɛkɔ paa ne nana ɔbɛkɔ apɔnsa na ɔbɛkɔ apɔnsa baabi a wodidi kɔ ɔkɔ awura hɔ akɔfa manager adamfoɔ ɔsini nua ɛda fam manager wɔntiri ama wɔyi ɛyɛ saa bere ne mpama ɛde asɛ saa bere na adwuma efiri bɛ ɔmo aba ɛna ɔbɛkɔ apɔnsa ɛyɛ manager MTN manager ɔbaayɛ a nua no ɛne maame grace ne ne ma ɛne ebusua ne nyaa akurafoɔ mmienu ɔbaa titi ɛne ɔbaa abigɛ titi scan ɔpepe mmienu ɛdi scan fɛdɛ ghana siri ɔbɛkɔ apɔnsa ɛso ɛkɛ ɔdwabɛgye ano saa ɛyɛ manager wɔ biara no nyame ɛkɔ so ɛyisa no yo ɛsa bere ɛyɛ nananom egusu ɛɛba yɛsrɛ mo a efi bɛ ɛsa bere ekosi bɛ dɔtire baako na ha ayɛ ma eti sɛ nkonnwa no ebi ni hɔ a ɛyɛ funu akɔmitifoɔ no ɔmo ama hɔ nyɛ ha ma yɛ papaapa saa bere CJ Lewis nina fofoɔ Toronto wɔne nina fofoɔ CJ Lewis na ayɛ nkofoɔ mo kuma ase ɔmo aka ɔmo a ɔmo so ɛɛtia suko ɛwɔ akɔ aba.